Abusia aha attention TV so nsema etwego Ghana memo enne mountain so ana de beso mo attention TV so abusia yen say odike ana trend a go be reaction say dia fa Maurice Ampaw titu so abemo ni reaction de afa ho na we ana video no ebi akoka Ohene David yen so Ohene David akoyo bi on social media reactions pa there and there ye kanya onu so ka ho bi na onu so de be reaction e de aba na de nsema watoto e de ama ne lawyer Maurice Ampaw pa de abusia ese wani ensese ye ka kiro ye be ko no wankasa okotwa waso na de watie bi na so ansa na no wona wani bi ejan ka mo bro wani husia bro nya ebe ana wo birthday ebe anniversary na wo be pe foundation bi e de wo nyoma anasa ye won chede de a ani na eye University Foundation. The number is 054-8302985. Yanko, Ninko Tio Ohene David Emba. Maurice Ampaw na di ni Jimmy eti Ghana honom na match say okay cancer mfon say an enra osi an odike na odike amobra odike ventures odike shoes odike ventures na odike de ben ni nyina agu gunti no papa na amobra oye felua na saa de Maurice Ampaw aden wagimi saa lawyer mu a wo de na chese wo ye lawyer ni lawyer Maurice Ampaw wagimi nti uko school wie ya wo be ye lawyer no enye nkwasiafo leaders ya na wakodi didi o machi na wo kasa mo mo ani abere 100 Ghana cedi wo kasa mo mo ani abere 1.5 wo kasa mo mo ani abere 200 Ghana cedi aboa wanim setunumu kwasua hunu hwe bema hwe ne wani aye pepe aboa hunu wanim prekesen te se aberewada da tum wajimi na wote Ghana honom na wunya nipa manenka nyasasem ento wasum no kwasua wo lawyer na wo ye no wo kra wunya failure aboa wani ase ahyeshi tuntum te se abosoma akotre ho wo ho fi gimifo mo sei na mo ye na nipa didi matem na afi wi yesi nkrofo bi didi obi atem ha kwasua wo begina ho no ma wo se obi eye failure no dan na wo waye dan wo as a lawyer dan no waye amagana lawyer ni ese wo kra samre wate wo fem enkofo ba wo na so e di case bra na nko adi e di abo omo se hu se obi ni sika na nka obi di ade bi di na obi di dwumadi na so obi di obi fa kwan bi so nipa ni nkrek sika wo ba abro kire kwasua wo te wo no wo jimi wunim se ye wo state lawyers wunim se ye wo state lawyer state lawyers no se asamba aban na nkasa na provide o mo ana se wa produce san nkofo no okọ ne law school wie no aban na to no afa no wono ma ombenya cases a omuni lawyers omuni sika omde be fa lawyer no monko na monko di o masem no mo se mudi no odifo a aban no nim ne obeye no odi bi ma metua wo so ka bosumi bia state lawyers wo hono ma wo mo ye adwuma ede ma aban no they don't work in favor of the government na mo omo ye adwuma pepepe se na yesi ye ma obia wo which of the lawyers are you bema fi bema tantan kwasua hunu wotuwe se wonye failure aboa ene wanom nsama wano aye lawyer mu ahwe ne wanom nsa ne wi ano no ne ma nu bone ama ne hwe ne woni maye anya hwi odike kwasua hunu anya hwi odike won de wabie adwuma amfa ne to a odike abie adwuma afa Ghana fo amoma ye adwuma ho pen system anya adwuma o Ghana yen regulate nnwuma hodo e wo Ghana nti wo mum protect nnwuma e wo Ghana nti obi a wabie nnwuma bia na ne ya aban na ankasa de kro de ba atrase ne wen Commander sugar factory kwasia eyo obi failure ene ma ne guye ene ye open kofo edi kan criticize o mo a won mo be di kan criticize o mo ye won mo ma hwe ama aboa so tie factory won ahwan de ben aboso de ben glass factory ahwan factory bottle factory factories ahodo akwa me nkroma ede ba Ghana mpanfo ndwendwenchie na wudi o machi no wo mo papa o mo nini o mo se no mwafo no aye agu no eno na mba cha mo de na mo fa message wen montage ni di no mo ema me me pese Maurice Ampaw ne nsa kasa video ya me yi kwasie hunu be ma fi be ma tantan te se wo se nye Ghana na efo a aboa bi te se Maurice Ampaw wo betimi akasa tia odike bi adwuma wo adwuma se no abia ahwe so amana yeye wo Ghana ho Maurice Ampaw adwuma dodo se na wo abie amana yeye e wo Ghana ho ne
Kwame Nkrumah mu bie ya ye de hye Akufo-Addo ne senom enkwasiafo akromfo ne nsa no kire me se emu ba akompo da so ho a eye adwuma kire me wo wabie adwuma dodo se Maurice Ampaw sa ayi a omo ye MTN transfer any momoni adi kra watumi abie bi da wabie bi da womo omuti chinyase a omotonton MTN card Vodafone card ne de ben card no ukura tumi bie bi da mane gui anya ebia watumi abie toilet roll shop shop a ye ton toilet roll nko a ho amana aguda watumi abie seminar shop amana aguda kwase fi jimini ba mo jimi nti mo te Ghana ho no ma baby a mo beka sa enya 100 Ghana cedi bi nti no na makogu ni pa ni mase odike wo se oye felu ano obi adwuma Ghana fo na akromfo na anu ada yete ya nya nkra bebiri se me no ka sai Ghana fo bebiri wa kwantu mu ha they are ever ready so omunya umbe bia adwuma wo Ghana omunya wo mo bebia adwuma wo Ghana ama Ghana fo anya bia ye enya mfaso o mo pentia Ghana fo bebiri medase Buafo Alexander o say Aboso Glass Factory and Takwa Bonso tie. Oh, wonderful. This is why I love my followers. The reason why me tijai me followers no. O kasa no mo ankasa wo mu yi niema edeba. Ene atwa to ho no. Aboso Glass Factory ene Takwa Bonsa ties. Me pa acha ewa hefa. Commander Sugar Factory ewa hin. Enti egu ya no yanka se eye Ghana state no omo ye felu enti omo agusa anwuma ni nyina na wo ye kwasea ene wo bia adwuma o Ghana obia de ne yamkom ababa begu adwuma so mebusa so Otumfuo na wo ko ama no enwuma se na ode ama asantefo adwuma wo kokuma sisi a obehu eye phone swapping yes hey mam chere bona fo kuta emrantie a wo ma aye adwuma na no woni hanom na Otumfuo edituo hye mrantie nsem se mo magina mo konko ye ne shege adwuma Otumfuo akretidi amakumasefo no kwase hunu yakasa na waba begina wakasa do you know what's up yakanya asasem na otuwo agimi adwuma dodo asan na wo abie mebuso Otumfuo se mebusa se kona kobuso Otumfuo se tu se wabie nwuma san na amakumasefo adwuma odi amakumasefo wubenya ayi odese konkoma foi ana se ayi foi boys yom gugugu ayi aso ase ne ade no unim ne ade omo ye omatototo omo guy name Abbas ene hwan se obi kasa 1 2 3 na oda no kure bi ade wokumase a hey no Otumfuo asoma omo monkana mkobro no ebi na na hu ye no monkana mkota niti mkoku no adwuma Otumfuo de ama omo no etoso biem fon awiawi a ahomache me kiraw boys na omo tonton phone e wo PZ PZ pampaso ene hwan no woni kwa amfa so nya phone no wo ma me no makodiga a wo mo ba agesensen wo mo no ne obehu ase hwew adwuma Otumfuo de ama wo no anadwo wada obehu ase banchia ba na nam mpoma no mo saa obehu ase gba hwee shrawo no de ko adwuma Otumfuo de ama boys no kwasea ba wo wani abra wo nam kejetia no wo beti ansa wo boto ewo su se che wo bo ansa wo boto ewo su se gigigigigigi wo bo wa wo to onsa ko achi a fa boy tare wen o dai na me na ntina me sabi wura boto mo wen enye ma dwen sa me yi phone kra na me phone no me wo be 4 kra o pa ma yen ko madam fugbo da so ni nkonko bisa no me wo phone 4 kra na ofie na o me na me sa wura boto ma wo boa Ohene David and your cotton ne edebaya na ha attention TV esoa aha anam di mo ebisi makra